Awofo check si nkomo obi bia na nso otimi nka na ene mede ayonko ene adamfo ho ensem na ebrel na ansa na no na me bisa wo se nyuma eboyi wateda Mepacho uti ya no nso se na uti ase osi ehia ema adwenwen na ohia ema adwenwen na nsemi enye adekoro anase ese nso enye pe na de tie ne se obi kɔ ahokyere mu a nche se wohwehwe bribi na adekoro no wunya bi no na adekoro no hia wo eno nti yeka se obi hia ni a enye obi a woni sika nko a na wotimi ohia ni nemom se ohwehwe bribi na adekoro no wanya na saa mprempre no anase saa bre no a na adekoro no ahia no na enyum wei no de ntiase ene nkyerase a ewu mu no kyere se babia aduru no esese wodwene de ato no esese wodwene ho asem a eda pono so anase ato ho mprempre no a ato no ehia se wobedwene ho eno nti na wo se ehia ema adwenwen na yenkasa no se nea edandan no nti dodo na susu se eye ohia a eye poverty ho asem na oka nemom babia aduru no you need to think anase you need to reason ana oka se ohia ma adwenwen se wunya daji etie enyom no ananso na ewu mu na woni mebaya adwen se na onka ahokyere ho asem nemom oka se babia aduru no esese wodwen ho na utimi nya asem na asi no no anu yi anase utimi tu ho anamon a anamontuo no de anije na beba na yeka se oyonko a obi a owo adwumam ana obi a wato no kwan mu utimi ye wo yonko eno nti wo ayonkofo mu no yetumi ehia obi na nipa no ye no etu anamon pa te se ebia na yenim no dada eno nti utimi hia obi na ada na nipa no aye wo yonko onye wadamfo nti nipa kuo bi wo ho amonam ho a mumu no wo omo nyina ye wo yonkofo esanse mfie etimi ma obi be ye wo yonko adwuma a wo ye etimi ma obi be ye wo yonko babia watu akotena etimi ma obi be ye wo yonko nanso onye wadamfo ye ka adamfo a sa nipa no na ye no che asomsem na sa nipa no ono na se hwehwew na se yenhu a yibisa sa nipa no no nonkoto na otumi kyere babia wo na adamfo mu no onim wosumu asem ene wonsem binom a waye asie mpo a obiara enim na ayonko se egu a na muhia a muntumi nkasa mo ho korampo na adamfofa no ade etumi titim owuo eno nti obi a na damfo aye no bone no ayempo a momma obi nte na omo ankasa ahwe asiesi asem no na ayonko de se egu a na muhia mpo ama be atamfo eno nti wokan Yohane asempa no tire aye du baako imu du baako na Yesu Kristo eka adamfo a eda on Lazarus entem sanso na ye bayen aka mamu ha betumi ama onyom ahodo be esenan te se oyonko da no da na nampadu so bo onyom bi se madamfo pa wu eno nti wo ayonkofo mu no etumi nya bi wo ye n'adwumam etumi nya bi wo babi a yatu atena anase babi akwantuo di wakodu no nso etumi ma wunya ayonko na minim se wo namfofo binum so a omowo wadwen mu na saa namfofo no se de madikin aka no ye hwehwe na se yehu a omo na yebisa wase efiri
ɛno nti Nyankopɔn so ɛkae sɛ Abraham ɛyɛ n'adamfo. ɛno nti yɛwɔ adamfoɔ, ayɔnkoɔ, tipɛn ɛne adɔfoɔ. Ne nyinaa sesɛ nanso ɛnyɛ adekorɔ. Na sɛ obi nso ka sɛ nipa no yɛ ne yɔnko brɛbo anaasɛ ne yɔnko a ɔne no bɔ kosua ɛtafra a, na ɔkyerɛw sɛ ayɔnkofoɔ no mu odu te sɛ adamfoɔ. Na video yi meyɛ ma me yɔnko a na me ne no bɔ kosua ɛtafre, Kɔpra Adu Poku Boaten Enoch. A ɛnɛ yi watwa n'ani ahwɛ ɔban na n'awerɛhosɛm no esii yɛ Obenim Bosome no ne da na ɛtɔ so 7. Na firi sɛ ɔkɔɔɛ no meka sɛ nneɛma atotɔ mu ama me a na meboa. Esiane sɛ nneɛma pii a na me no kyɛ no, sɛ mehu adekorɔ no bi a na meyɛ mpo ahye me. Na ɛyɛ na medwen sɛ wakɔ baabi na ɔbɛba. Da bi a metumi fa phone na mayi sɛ mefrɛ no ansa na makae sɛ ɔnni hɔ. Awerɛhosɛm pii na menim sɛ na meyɛ adom a dabi yɛbɛsan ahyia biem. Ɔno na ebisaa me sɛ nsonsonoeɛ bɛn na da ɔyɔnkoɔ ne adamfoɔ ntam, ɛna mekyerɛkyerɛ mu si ɛkyerɛ no. Na menim sɛ ebi a wɔn nso wowɔ nkyerɛmu foforɔ bi, wodi ɛno nso yɛbɛtumi agye atom sɛ wotumi kyerɛmu ma ɛtɔ asomu nko adeɛ a. Na Nyame yɛ adom a Oforisuo bosom yi a ɛwɔ mu yi ne da ɛtɔ so 23 wɔ afe 2026 yi mu ɛna yɛgya no kwan korakora wɔ Nkranza. Nti adɔfoɔ ne agyamfoɔ nyinaa nkɔboa na ɛnyɛ bɔkɔɔ. Media no ogu akurofa ofrɛ me Prof Amagye so. Mbapa se nkyia wɔde me so sɛ yɛ adeɛ na akae sɛ ɛnɛ ɛyɛ kwasiada. Oforisuo bosom no ne da ɛtɔ so 19 wɔ afe 2026 no mu. Nyame yɛ adom a afoforɔ ɔbɛsan ateme nka Nyame nka ho.
What's that kitchen? Often, yes, go quiz away. And you know, you're all food, you're possible. Well, yet then,